Bekwai Forest District no ene amensini awodo dumienu anananmo ka ho sorry mpanifo ene yankrankra pa ho no wono aye ne se afi enua no wo mu bedua be 250,000 na dwumadie no MMDC se wo mensini mu nyina no ene de won ho ehyemu bie ho dwumadie ya wo mu di ne Adom Kasee edeba Rexford Chumu Damwa eye Bekwai Forest District Manager wane Adom Kasee amaniboni Isaac no menyo enkomo twetwemu ene wadi tu gya se afi wonom ahyehye se nananom ahemfo akuafo ene omanfo nyina ede won ho ebehye enua wo ba bedua ne mu ya ne nyina eka Green Ghana project a wo beye ewo mensini nim honom no eho wakato aso se afi etwa mu no mensini no edua enua empem ohanan ene eduonum ya wonom ehwe ne mu kwan se afi wonom enya enua no empem ohamienu ene eduonum a ya wo becha ma omanfo ama wonom adua. This year aye Bekwai Forest District Green Ghana 2023 jumadie no baso yene yem political district dumienu wo yem pesua esu nyina edisa ada no MCU for any DCU for ebedi animu in all the district capitals edi animu amayadua nnua no eno achi akuafo amanfo ahemfo traditional councils wo yem pesua esu nyina ebeye Green Ghana nubi obedua nnua Bekwai Forest District enkanafe yedua over 450,000 seedlings afi so ye chefa wom 250,000 sa 250,000 seedlings nyina aye ready yempesua so baabia wokwa yede de sese yede kogu ho ni nyina akogu ye bo amanfo nka ye to nsa afre wona wo amanse adanse Manso areas bia wo yempesua su bia ye to nsa afre omanfo ye tiwofo no ye de dwumadie ni bia hye omonsa nti wo political district awo bia no tiwo ehwe ho obedi animu make sure say request anase de wo hia bia no obe supply amount